And then see more cover Adom TV Badwam Health Tips. So now watching mu ye ba be kasafa ovarian cyst na ovarian cyst no. So oba pe dog be kasa oba pe ene ovaries. Cyst aba ho na cyst no so ye de ntia ne kan ye ho na watching mu na ye nisa nkombo no medi de afia amankwa tamaklo medi asedema endpoint homeopathic clinic na daroma ene ye de dwumadi eba bibia ye yare bia na de other programs or sponsored de ne ba na health dia ene no wakuno kra e dana se pa 5 minutes ye nche se be ya benya ho akọ adwuma ne bia okọ ovarian cyst tie ni ye na eboa ye dog ye mo akọ aba ye da se ne nso na wochi mu ye kasafa ovarian cyst medase yade ba akọ a ho education ni ho nanso so ema no a ema yade ba akọ a ema ma intime nwo kra ana se ema ma awo edile yade ye fe ne se ovarian cyst yakata ovarian cyst na je se oba bia wo ovaries oba bia tukusua na ovaries na oba bia wo ovaries no 2 ba ko na wo de ni bonkum so na ba ko ni nifa so na eno na eboa ma oba etunkusua yakata oba ovulate a ovaries no na eboa oba hormones na efense progesterone and estrogen no hormones ovaries no na eboa sa de no eninti oba bia ewo nsankusua no na saa no na etimi de abnormal fluid etimi ba kusua na ho ye beka na say cyst enti ye ka say cyst no a na je say abnormal fluid nsu a asa ka agene nsu anyi nsu papa enti ye kontakra moa mu te say enkokọ e wo fie a ye wa kura aso no bo sa akokọ bitimi tukusua bi a be say dumienu nwotwe na okohwane akokọ no a bo so hwane nkokusua ni nyina na aka bi a ba ko bi na mienu sa kusua no obo wo de hwefom a bo se bibi bo se agene sente bam sa pepepe ene ma ne de ni bitie sa kusua no se wo noa wa hunu na wo noa wo be noa be wie na bibi hye ho den ene e kan se system sa na nipa de se ni so de ye no etie etie ka so obi anya bibi e fe se ovarian cyst no a sa abnormal fluid semi liquid fluid aye ba oba kusua ho no e ma kusua no a ukosua no a wo se ka utimi de ebe wo no kusua no anka wo kunu ehun so ba be ka ebetimi amana timi a fertilizer no sa kusua no na aide ho no agene ene e be ka so wanya bi e be ka se ovarian cyst ke ka ovarian cyst no a na je se eyema ene nkosa ate anim na ma ukosa ate anim no e ma wo ho ye den mo pa anti subsequent days ye wo anim no ye be hwe omo a omotimi nya sa ovarian cyst ni bi science ya da di e ma hu so wanya ovarian cyst ni bi ne causes no wadaroma wo be ma ye kwan me ye di sa eyi no na mumu no ede ye de ano e be pem ha ni aka se ovarian cyst no ade a ha ma bebre pa se de entakramwa etiminya enti ubon se sa nimpa bebre so no se de aboa kosua etimi gene na ase kosua na ase de yanoa no sa nimpa bebre enam ho a omo kosua no ase de yae de yanoa a wono de sa ayine namo de se de akokọ na entimi anhwane ne kosua enam se nsu abegina ho ninti no sa na wonipa de se ni awo ade efense ovarian cyst no wo so kosua no so no enya de a be ma betimi no wahia so no enya de a nkosua no ebetimi aide watimi hwane ama na timi akoda ne akola enenti ye kaso ovarian cyst na na sekere no endpoint homeopathic clinic na ye ne modi sa nkomoyi ye kasa sa wo emamu awo mu hawo mu de kan nyina no se ye ne free scanning kra nti oba bia timi cheke na wo cheke wo yo bi a wo cheke wa wo de a na abehu se wo ovarian cyst ni bia na se wo ni ovarian cyst ni bi na person be cheke dia scan no e free oba bia se wo tie Kumase Takoradi Tachiman anatema obetimi wo de na e free number obetimi dia free endpoint ya de bia ho no e ye 0244 86 70 68 0244 86 70 68 ya da se pa nti wochena nyankopon ya adom aka ye ho so ohun komo no ya bɔ ne tofa de a kyerɛ ochena ye hwɛ courses no na ya hwɛ signs and symptoms ne de keka ho nyina medin afia amankwa tamaklo endpoint homeopathic clinic adaroma e de bro nkwa hodin wo hia hia ye 5 minutes ochena ne ento so ya da se